Executive Secretary ɛma Chambers of Petroleum Consumers, ɛyɛ COPEC, Owura Duncan Amoa, wakasa de ato atoɔbɔ ɛyɛ gas mpanyinfoɔ nim sɛ ɛne die ma da ɛyɛ gas na wɔn ɛyɛ wɔ ha yi a ne wɔ atoɔbɔ hɔnom na wɔn mmɔden sɛ ne papa ɛyɛ quality no, wɔbɛtumi ahwɛ ho asɛm aka yie, na afei nso ɛyɛ ne boɔ, price no nso ne nyinaa nso wɔtumi ahwɛ emu yie ɛde ama yɛn. Wɔsi wei bɛbɔ kwan ato hɔnom ama Ghanafoɔ dodoɔ no ano wɔn atumi ayi so gas ne bi ɛwɔ ɔman mu. Owura Duncan Amoa ɛtoa so ɛde to dwa sɛ wohwɛ gas a yɛyɛ ɛwɔ ɔman mu no a yɛ ato abɔ hɔ deɛ no a, wɔsi ɛyɛ questionable, na kyerɛ sɛ asɛmbisa kakra ɛwɔ ho. Ɛna wɔsi propane no nso wɔ mu no, ano ɔden, ɛyɛ very high paa. Ɛno koraa ka ho bi ama pressure no nso yɛ ana ɛkɔ soro ne sɛ nti no ne nyinaa ka obi nti na yɛ ana ɛma explosion anampo egya ɛtotɔ nkurɔfoɔ gas mu no. Wodeɛ no ɛto nkyɛn so a, wode gas a ɛyɛ ɛwɔ Ghana ha sei no ɛtoto deɛ yɛfa firi aman ahodoɔ so ɛba no a, na kyerɛ sɛ Ghana ha deɛ ne boɔ den, deɛ gye firi aman ahodoɔ so no yɛ adeɛ a ɛno nso so ɛboɔ no ɛwɔ fam paa. Wɔsi sɛ ebi a sɛ nka yɛbɔ dawuro si yɛnte gas boɔ so ɛwɔ ɔman mu a, nka ato abɔ gasfoɔ na ɛwɔ sɛ nka ɔmo huri di dawubɔ n'anim pa, nanso ne nyinaa no yɛ ano wɔnom ate ada na ɛno ɛna wɔagyina so de ato dwa sɛ wɔn quality no, ne papa no, ɛyɛ gas ɛyɛ wɔ Ghana ha sɛ ne papa no deɛ, ɛwɔ sɛ kwan bia so wɔn hwɛ mu yie, na ne boɔ no nso so wɔn hwɛ ho asɛm ka, esan sɛ aman ahodoɔ so deɛ no butane no ɛwɔ mu paa, ɛna ɛwɔ mu kora mpo no nso ɛsan yɛ papa, ɛna ne boɔ no nso so ɛwɔ fam. Na ɛdɛn na Ghana ha deɛ deɛ ase yɛntumi nto yi asɛm nti ato nsa de afɛ Vice President ɛma LPG Marketing Companies Association, ɛyɛ Owura Gabi Kumi, ɛwɔ ahoma so a yɛne ne bɛbɔ nkɔmmɔ ɛde afa ho. Bɛrima na sɛ wote me nka UTV so ni o ma hɛn. Ya, me nua ba. Bɔkɔ. Mekyia watiefoɔ ne wahwɛfoɔ nyinaa ne Ghanafoɔ. Obiara gye wo so na bɔkɔɔ deɛ, adwuma mu so bɔkɔɔ? Ah, agya no de akyɛ yɛn kakra kakra, yɛkurakura mu. Nyame ne mɔdaroma, biribiara yɛ okay. Yo, yɛda ase sɛ wagye yɛ so. Yɛnkɔ yɛn nkɔmmɔ twetwe no so ɛ. Bɛrima nna nyam biara gas a ɛyɛ wɔ Ghana ha se na ɛto abɔdeɛ no, yɛ ne quality no ɛte sɛ yɛnya ne nteɛ sɛ asɛ wɔ fam kakra, propane no nso so ɛwɔ high, ɛna wode ɛno to nkyɛn a, ɛboɔ no nso no asɛ ɛwɔ high. Wode compare deɛ ɛfiri ama ahodoɔ so ba no a, ɛno no ɛho nsɛm te sɛ? Yo, me nua ba, meda ase. Na mɛfa no afiri wo last question no, ɛyɛ ɛboɔ no. Ɛyɛ ɛm sɛ COPEC asɛm a wɔkaeɛ no, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Yɛn as LPG marketing company koraa no, last month yɛtwerɛ krataa de kɔmaa yɛn mpanyimfoɔ NPA foɔ sɛ gas deɛ, consumer deɛ, deɛ onim ara ne sɛ wafa ne cylinder wakɔ gas station wakɔtɔ gas ɔde kɔ fie. Ɛna sɛ wohwɛ NPA nhyehyɛeɛ so so a, nka deɛ ɔpɛ ne sɛ gas biara, petroleum product, Ghana ha baabi a wobɛfa wo cylinder sɛ wokɔtɔ gas biara no, price no ɛyɛ sɛ ɛyɛ the same. Nti ɔma hyɛ yɛn oil LPG marketing companies ne sɛ sɛ wo gas yɛ 1 cedi ɛwɔ Nkran a, ɛyɛ sɛ ɛyɛ 1 cedi ɛwɔ Kumase, ɛyɛ sɛ ɛyɛ 1 cedi ɛwɔ Tamale. Na ɛno no ne yɛhwɛ mu ara ne yɛhu sɛ daabi, gas no a yɛkɔfa wɔ atoabɔ no, ne boɔ no wɔ soro ɛkyɛn gas a yɛfa ɛwɔ Tɛma no. Na gas a yɛfa wɔ atoabɔ no, ɛyɛ gas a Ghanafoɔ yi a yɛyɛ yɛ company kɛseɛ Ghana Gas ɛna ɔmo produce na ɔmo atɔn ama Sage Petroleum, na ɔmo nso atɔn ama LPG marketing companies, na yɛde bi aba yɛ outlets na consumers akɔtɔ bi. Nti sɛ woka sɛ Ghana, sɛ me company Ghana baabiara a yɛwɔ biara no, yɛntɔn gas no at the same price, na at the same time no metɔ gas wɔ Tɛma a metɔ no 5 cedis, but mekɔtɔ wɔ Atoabo a metɔ no 6 cedis a, you don't expect sɛ nka mede Atoabo gas no mɛsan mekɔtɔn ama consumer, mɛtɔn mɛsan akɔkɔtɔ no 6 cedis. Nti ɛma mmerɛ biara no, gas yɛfa wɔ Atoabo no, baabi a yɛde kɔ no ɛyɛ Ashanti, Brong Ahafo, Western ɛne Central Region, ɛna ɛma price na yɛtɔn ma consumers no ɛkɔ soro kakra kyɛn deɛ yɛfa wɔ Nkran no. Nti yɛhwɛ mu ahu sɛ daabi, ɛnyɛ ɛno nyɛ no papa ma. Nti yɛtwerɛ krataa kɔma a yɛn mpanyimfoɔ NPA foɔ sɛ, look, monhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛma mobɛhyɛ ayi atoabofoɔ no, ɛyɛ Sage Petroleum, na ɔma ma ɔmo price na ba fam in compete, ɛbɛ compete with deɛ ɛwɔ Tɛma no nyinaa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ NPA foɔ ɛnhyɛ teɛ no, gas no baabi a yɛde bɛkɔ biara no, yɛbɛtumi atɔn no the same price. But then sɛ yɛka ho asɛm a, yɛn mpanyimfoɔ a wɔwɔ Sage Petroleum ɛn sɛ ɔmo nya ntie no wɔ asopa mu. Enti ɛma ɛna ɛma yɛtwerɛ ho krataa kɔmaa wɔn sɛ sɛ wɔn anhwɛ yie a, ɛbɛduru baabi no LPG marketing companies yɛntumi nkɔfa gas no ɛwɔ ɛwɔ Atoabo because yɛntumi nkɔfa gas ne yɛnkɔtɔn ma consumers ɛwɔ Kumase ɛne Brong Ahafo at a higher price than wɔn a wɔwɔ Nkran. Sɛ wohwɛ a Western region, Central region, Ashanti region, Brong Ahafo region, sɛ wohwɛ oburoni sɛ wɔn income a ɛyɛ lower than wɔn a wɔwɔ Nkran. Enti sɛ yɛntumi mmɛtɔn gas at 5 cedis ɛwɔ Nkran, for example, ne yɛnkɔtɔn no 6 cedis anaa 7 cedis ɛwɔ Brong Ahafo region. Enti atwerɛ ho krataa, but up to now no, ɛn sɛ the last window price a wɔde baeɛ no, it's still the same. So boɔ no wɔ soro paa na wohwɛ a ɛdeɛ mu po ne yɛfiri sɛ ɛnka gas a yɛn a yɛyɛ wɔ Ghana ha, ɛyɛ Ghanafoɔ adwuma, me ne wo yɛ adwuma a yɛfrɛ no Ghana Gas ɛna ɛyɛ gas no wɔ ha. Nti no sɛ wode ama Sage Petroleum a, nka yɛ expect sɛ ɛnka boɔ no mmom bɛba fam akyɛn deɛ yɛ import firi amɔnane ɛba no. Because sɛ wohwɛ a yɛwɔ company bi wɔ Ghana ha a yɛfrɛ no Goil. Na sɛ nyɛ Goil a, nka by this time nka petrol ne diesel price nka yɛbɛtɔn no aboɔden paa than sɛdeɛ yɛtɔn no. Bɛmɛ na ɛnya bia. Goil yɛ Ghana company nti de bia ɔmo price no wɔ fam. Nti ɔmo price no wɔ fam saa na Shell ne Total so so ɔmo de ɔmo price no aba fam so that they can compete. But that's not what we are seeing. Deɛ yɛyɛ wɔ Ghana ha no, maame nkɔ wɔ propane no nso so so. Aha, na nka ma bɛbusa sɛ ɛno no sɛ wohwɛ mo mfidie a mo use no a, ɛyɛ strong enough sɛ ebɛtumi receive pressure a propane na ɛwɔ gas no mu no ɛde ba no ɛwɔ abere a ɛno no ɛnkɔfɔ ɔhaw biara ma? Meda se paa, me nua. Propane, LPG no is made up of propane ɛne butane. Na propane no yɛ gas bi a ano ɔhye papapapapapa. Nti sɛ wo produce gas biara propane no yɛ more a, ɛma gas no a yɛtɔn ma consumers no ano ɔhye, ano ɔden. Already gas koraa under normal circumstances no gas yɛ product bi a ano ɔhye dada. Nti sɛ wo use more propane deɛ a, na kyerɛ sɛ gas no ano ɔhye paa. Nti ama look COPEC asɛm a wɔka no ɛyɛ nokorɛ trodoo. Yɛn fidie a ɛwɔ yɛ stations, ebi te sɛ pump, ebi te sɛ ɛyi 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 discharging hose, ebi te sɛ dispenser, we need to yɛ yɛsesa no at very regular ɛyi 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 intervals a nka ɛni sɛ ɛba saa. Nti na sɛ wɔrehwɛ nso so koraa na to go back even into the price no, propane, international market propane no boɔ yɛ den kyɛn butane. Nti sɛ wowɔ gas a, nti sɛ wowɔ gas no sɛ yɛ more of propane a, yɛ expect sɛ ne boɔ no ɛbɛba fam. Ɛbɛba fam. Than the imported one na which is more of butane no. But ní ɛno na ehu no ha. Nti yɛatwerɛ letter akɔma yɛn mpanyinfoɔ NPA so ɔmo ne ɛyi ato abofoɔ no nkasa. Yɛ deɛ yɛsi sɛ wɔanyɛ biribi ama wasi a mɛmmɔ no korɔ no. Sɛ ɔmo ntumi ncharge lower prices than imported gas na ɔmo ncharge as in the same range as the imported gas. Because sɛ wo sɛ yɛn Ghanafoɔ yɛn yɛ company ne produce gas no deɛ a, nka the normal ɛyi te sɛ deɛ Goil yɛn yɛ company ɔtɔn fuel at a lower price no, te sɛ Goil tumi force Shell ne Total nyinaa na ɔmo aba fam. Nti ɛyɛ saa na ɛma Ghanafoɔ ho tɔ wɔn. Na mmom yɛn yɛ company no mmom a yɛn yɛ produce no wɔ Ghana ha, yɛntua import duty, yɛntua biribiara, na woma ɛno mmom kɔ soro deɛ a, na kyerɛ sɛ emu wɔ werɛm kakra. Adabraka yo. Nti yɛbɛka wɔ afidie so, wɔ afidie deɛ afidie kɛseɛ paa. Yɛaka kyerɛ yɛn mpanyinfoɔ sɛ ɔmo anhwɛ yie a, ɛbɛduru baabi yɛntumi nkɔ Atoabo nkɔfa gas. Na sɛ Atoabo nso so yɛntumi ankɔ ankɔfa gas wɔ hɔ a, ɛwɔ implications bebree ɛwɔ yɛ energy sector. Yɛmpɛ sɛ ɔmo bɛtwentwɛn so ara na sɛ marketers no yɛ decide sɛ yɛnkɔ bio a, na yɛte abɔnten ɛna ɔmo deɛ ɔmo mpɛ Ghana yie, ɛna ɔmo deɛ ɔmo yɛ saboteurs, ɛna ɔmo deɛ ɔmo profit nti na ɔmo di dwa and all that. Yɛ yɛ yes, yɛ yɛ sɛ yɛbɛ take saa decision na yɛ take that decision because of our consumers. They say we are in a very difficult times. Yɛn man mpanyin akɔkora n'ani abere or fight COVID-19 or basic necessities like water ne electricity nyinaa, ɔhwɛ sɛ ɛboɔ no bɛba fam. Nti yɛ expect sɛ gas nso so no yɛn mpanyinfoɔ no nso bɛhwɛ na ne boɔ no aba fam because yɛti fie, nkɔlaa wɔ fie nyinaa, LPG yɛ yɛ use. de noa aduane. Okay. Nti me nua baa, y'asɛm no no. Yoo, bɛmɛ nnɛ dase papaapa ne nkyerɛkyerɛmu a wode ama yɛn. Abusuafoɔ LPG Marketing Companies Association kuo no wɔn panyin abadiakyire ɛyɛ Vice President Owura Gabi Kumi ɛna yɛtee sɛ ɔrekasa no. Yɛtoa kaseɛbɔ no so. So ɔkɔ University of Ghana ɛyɛ School of Performing Arts a ɔpanyin a ɔda ano din no ɛyɛ Professor Kofi Agyekum. Wakasa de ato Electoral Commission mpanyinfoɔ no sɛ ne die ma da Deɛ wɔn yɛ nyinaa no wɔn nyɛ focus, wɔn wɔ ani nda hɔ na afei wɔn fa adwumu fann nyɛ adwuma bi a ɔman Ghana de ahyɛ wɔn nsa. Na afei nso ɛyɛ protocols no nyinaa no ɛyɛ covid 19 nhyehyɛeɛ a mpanyinfoɔ de agu akwan so ɛsi yɛn ni so mfa mmɔ yɛn ɔmanfoɔ ho ban no ne nyinaa no wɔn nhwɛ sɛ wɔbɛtumi de ayɛ adwuma wɔ aberɛ a wɔbɛhyɛ abatoɔ nwoma foforɔ adi ntwerɛ ase no. Kwame, abatoɔ, sɛ nano yɛ yɛka no mekaa sɛ yɛmpɛ wɔn a wɔn nim mmra, ɛɛ ɔman mmra kɛseɛ no na yɛde ɛyɛ adwuma. Enti sɛ electoral commission a yɛde mmra no ahyɛ wɔn nsa ɛwɔ wɔn nhyehyɛeɛ a wɔn de yɛ wɔn adwuma a, yɛnnyae wɔn mu na wɔnyɛ wɔn adwuma. Sɛ party biara yɛ ne nneɛma yie, ɛna Owura Afari-Gyan kaa sɛ adeɛ no sɛ yɛbɛwia mu a ɛdi ɛwɔ polling station hɔ no a yɛyɛ no ara. Nti sɛ obiara wode nnipa a wogye wɔn di bɛkɔ akɔgyina abatoɔ adaka no ho na ɔnyɛ obi a obi bɛtumi akyinkyim ne nsa abɔ kakra ahyɛ ne bɔtɔm na wahyɛ da ada ama obi ate bi agu mu a, ɛnde ɛyɛ wo ara w'asɛm. Na yɛanya aboterɛ sɛ, aba no, sɛ ɛyɛ sɛ yɛto no berɛ a ɛyɛ sɛ yɛto no a, yɛn nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ, nhyehyɛɛ bɛn na Electoral Commission bɛtumi de ato so sɛ polling stations no na yɛbɛbue mu ama baabiara ebi a ɛmmoro nnipa bɛyɛ ɔha a yɛnkɔ bɔ kyenku a, ɛyɛ sɛ nnipa tumi. Where there is a will, there is always a way. There has to be a way. Sɛ nnipa wowɔ ɔpɛ pa sɛ wobɛyɛ biribi a, wobɛpɛ n'akwan. Enti sɛ yɛannyae saa na ɛkɔyɛ kasa ɛnnɛ wei ka, ɛkyena wei ka a, na mɛsrɛ Electoral Commission nso sɛ wɔnyɛ focus. Baabi a w'adwene wɔ sɛ sei na mepɛ sɛ meyɛ no, sɛ mmara ma ho kwan sɛ saa na ɛsɛ sɛ ɔyɛ de a, fa kwan so. Kwame, sɛ yɛdi nnipa kyiri a, ahwɛ anidie o. O, because wotwa fufuo koraa obi bɛbisa wo sɛ wotɔɔ bankye no wɔ hefa? Na wɔmfa adwene mu hann. Ɛsiane sɛ sɛ wode adwene mu hann yɛ biribi a, Biribi a obi bɛka biara ntumi ho. Na yɛn nyinaa a yɛyɛ ɔmanfoɔ yi, yɛnte aseɛ sɛ yɛnni ɔman biara ɛka yɛn ho sɛ Ghana man yi. Nti yɛnte aseɛ. Abusuafoɔ yɛkɔ ahoma no so na yɛne yɛn nsɛmtwerɛni Mark Akrofi abɔ nkɔmmɔ kakra. Na amanebɔ a abɛtɔ yɛn apono so kyerɛ sɛ nsuo ano ɔdene pa atɔ wɔ Akyem Osino, ɛyɛ Akyem kuro no mu ama ɛkɔ wiase. Akyem Osino clinic no koraa no, wɔn agyapadeɛ dodoɔ no ara asɛe kwa, ɛna afei nso apepa nkorɔfoɔ dan so ama saa berɛ a mekasa yi, ebinom koraa nnya baabi mfo nti nto. Na awerɛhosɛm ne sɛ wokɔ ɛyɛ Akyem-Osinɔ clinic hɔnom a, mfidie a wɔde yɛ adwuma ɛna afei nso wɔn medical suppliers no dodoɔ no ara ɛna nsuo no asɛe no atwe ɛfa kɔ ɛno no akɔfa asɛm kɛseɛ de aba. Na nipa a ɔbɛtumi abɔ yɛn mu yie yɛ nsɛmtwerɛni Michael Akrofi, waba ahoma no so. Michael, sɛ wote me nka a ma hɛn. Yɛn nua Afia. Mm, bɔ yɛn mu ed. Nnipa bɛyɛ ahaanu na wɔn ho akɔ ahohiahia mu pa ara wɔ ɛyɛ nkuro bi te sɛ Akyem Osino, Dwaso, Saman ne ne mpɔtam mu. Nea ɛkɔwiee akyire koraa mpo no, na Akyem Osino yɛ beaeɛ a wɔkɔ kɔgye ayarehwɛ, oburoni bɛfrɛ no wɔn clinic no, ɛno nso ɛso apa ma wɔn nneɛma a wɔde som amanfoɔ a wɔyɛ ayarefoɔ a wɔba hɔ no. Ne nyinaa asɛesɛe a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛdan bɛyɛ 23 na ɛso ɛso apepapepa ma ɔmanfoɔ TV ne wɔn agyapadeɛ bebree ne nyinaa asɛe. Ne nyinaa ɛkɔbae wɔ aberɛ a nsu brane tɔɔ wɔ Apia mantam ha na ahum anaasɛ mframa kɛseɛ bi nso de ne ho gyee mu a ɛnyɛ asɛm ketewa. Na adehyɛ ne ɔmanfoɔ no kyerɛ sɛ nsuo no tɔ wieeɛ no na wɔhuu sɛ yie sɛ nsuo no adi bɔne pa ara, ɛredi nsɛmmɔne papapapapapa. Adehye ne ɔmanfoɔ a wɔn ho ako ahohiahia mu na wɔn nso wɔwɔ hɔ na wɔhuu sɛ atoyerɛnkyɛm boafoɔ adwumakuo, NADMO, ne nkorabata wɔ Apia mantam ha ne ɛyɛ Osino mpɔtam hɔ aba ma me ne wo kasa assessment bi a ɛsɛ sɛ wɔyɛ biara no wɔn abɛyɛ. Yɛne kwankyerɛfoɔ panin a ɔda NADMO ano wɔ Apia mantam ha, Yɛn Wura Kwame Appiah Kodua atwetwe nkɔmmɔ ma ɔsi so dua sɛ ɛyɛ adeɛ a abɛdi NADMOfoɔ anim a. Ntɛm pa ara no, wɔahyɛ sɛ ebi nkɔ hɔ na wɔnkɔhwɛ sɛnea tebea no mu teɛ na ahohiahia mu ara no, mmoa bi a ɛsɛ sɛ wɔde kɔ bɔm titiriw ne clinic no, wɔatumi atu so anammɔn. Enti me ne wo kasa yi deɛ, ɛyɛ adeɛ a nnipa ahanu no, wɔn ho akɔn adwaa mu pa ara. Mansin Krakye a ɔwɔ mpɔtam hɔ, Onuonyamfoɔ ɛyɛ Agyaben Ntore, ɔno nso abɔ anammɔn akɔhwɛ sɛnea nneɛma no mu teɛ kyerɛ sɛ NADMOfoɔ na ɛyɛ wɔn mmoa. Na afia, nea akɔ so wɔ Akyem Osinɔ ne ne mpɔtam na mede ato yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ anim yi. Amanebɔ no asisi. Akofi, nnipa ahanu, na kyerɛ sɛ 200. Nnipa 200 na kyerɛ sɛ wɔn renya baabi mfa wɔn ti nto saa berɛ a meka sɛ. Yoo, yɛda ase ne w'amanebɔ. Abusuafo, yɛn nsɛmtwerɛni Mark Akrofi amanebɔ no no, na ɔrekasa firi Akyem Osino kuro no mu. Nsuo a atɔ ama adi nnipa dodoɔ no ara anya no, ɛho nkɔmmɔ na ne yɛne no rebɔ. Yɛretoa kaseɛbɔ no so. Sɛ wokɔ Dansoman a ɛyɛ Police.